Wesley Senior High. Wesley Senior High. Na Ibrahim hwɛ video yi din. Ɔho video no. Aha. Wesley Senior High ɛwɔ ɛwɔ Kɔnɔngo. Na aboa egugu fam hɔ yi. Mpakyɛ ɔbra Facebook na ɛbɛhwɛ ade. Aboa egugu fam hɔ yi. Ɛyɛ teacher ayi madam senior house mistress n'aboɔ na egu fam hɔ no. Na me saa adeɛ wei Ibrahim ɛyi me me adeɛ mahu bi pɛn o. Way back somewhere 20 20 20 20 2013 there thereabout. Na me deɛ me ankasa deɛ m'ani yɛ den sɛdeɛ meyɛ meyɛ m'adwuma me deɛ neɛ den na ɛyɛ o nti ɔsɛ stubborn ɛnna ɔsɛ w'ani yɛ den deɛ ɔsɛ no me me sɛ me na meka sɛ sɛ that time na me na me na me kyerɛ adeɛ. Ah, okay. Aha, nti na m'ani yɛ den. Ɛneɛ na na meka yi kai sɛ odi agorɔ me ne wo mentwe ma koraa sɛ mmara paa da hɔ di mmara so nso nni mmara so. Na anadwo bi meda hɔ a metia ne pan pran pan pran pran aboɔ. Anadwo a me aberanteɛ 2013 po ɛyɛ 2013 na aberanteɛ mada na pran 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 saa na metia na yɛ ne sɛ na me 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 windows no yɛ wooden one bia nti Nyame adom wɔn de bom a na na dua no agye. Afei anɔpa mesɔre yɛ no sɛ dua no asɔfa paa window no baako asɔfa ne nyinaa ne sɛ mekɔtea nkwadaa bi na nkwadaa no asɔre tikya so na saa asɛm yɛ ho nkwadaa no mede m'ani bu nkwadaa bɛɛ fo bi but mede m'ani bɛbu mede m'ani bɛbu because wɔn na na ma punish wɔn mede m'ani bɛbu mede m'ani bɛbu. Akoma FM 87.9 Kumasi. Mantumi mantumi anya evidence biara. Na wei deɛ yɛse nkwadaa akɔtwerɛ wasi ama wasi na ɔmkɔtwerɛeɛ no subject ɔmtwerɛeɛ yɛ CRS. CRS ɔmkɔtwerɛeɛ. Christian Religious, Religious Studies. Kwadaa no kɔtwerɛeɛ a wɔn sɛ emu ayɛ den yɛama wɔn anwia saa na this is the report ɛba. Wotwerɛ CRS yɛpɛ sɛ owie wode ma wia science bi CRS Christian Religious Studies. Nano wante obi wante sɛ obi posti wɔ ha sɛ ɛyi asɔfoɔ kora ɛyɛ asɔfoɔ ɔyɛ exams a yɛ invigilate wɔn yɛ sɛkye wɔn obi asɛm ɔkan no no na mekae institution baako bi na tertiary tertiary na yɛwɔ school yi mu na yɛsɛ asɔfoɔ bɛyɛ exams ah ehu sɛ ne yɛ yi kyɛ sɛ yɛtumi yi paper baako ne yɛde abɛto abɔnten ei na dɛ ɛdeɛ na ɛkɔ so ɛso hwɛ ɔmo exams ɔmo twerɛ no apɔ hyɛ nkurɔfoɔ ho nti Ibrahim wei deɛ wada ama adabraka wɔn a wɔyɛ ɛyi wɔn a wɔyɛ wɔn kɔ pastoral ɛyi wɔn yɛ pastoral courses koraa no wɔn twerɛ wɔn exams a yɛ yɛ sɛkyi wɔn. Sɛ ɛyi collection koraa yɛ gyi wia yɛ bɔ akyire yɛ bɔ akyire. Nti ba mi yɛ mo nwa sɛ nkwadaa ma kɔ twerɛ nsɔhwɛ mo sɛ mo nti aseɛ nti mo senior house mistress hwɛ na ɛyi akyi enie bakyɛw ɔba yɛ Facebook a eni wɔn mo yɛ ɛyɛ ama kyɛ sɛ wohwɛ saa window wei a ɛno nso so boɔ no ate net no sɛ sɛ mistress no sɛ ɔbɛtena school nim senior house mistress wei ni hwɛ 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 nkwadaa no na deɛ ɛtɔ so number 2 second video ɛba no na abufuo no mu no yɛse garden ɛwɔ school mu hɔ no a ɛno koraa I'm told sɛ teacherfoɔ no bi dea a wɔn sɛ bi ɛbu wɔn yɛ residential ayi a wɔn wɔn wɔ ayi wɔ ha wɔn da wɔn baabi wɔn hwɛ kontomire a ɛnie aburo aburo nie aburo aburo kyɛ sɛ nkwadaa no adɔ adeɛ no nyina. Eburo nso ɛwɔ prospect paa o na nka ebe nyini ayɛ kama. Ei! Meanwhile wei yɛka kyerɛ no sɛ ɔnkɔdɔ. Ɔnkɔdɔ maybe teacher no bɛsrɛ no sɛ o mesrɛ wo kɔdɔ ma me anka Hwɛ ɔbɛka bɔdeɛ ne sɛ. bɔdeɛ bɔdeɛ na ɛda yɛ no. Akoma FM 87.9 Bɔdeɛ. Abufuo moatwitwa ne nyinaa afiri so. Nkwadaa no adɔ adeɛ no o. Awɛ wonyɛ sure sɛ ɛyɛ machine de. Ibrahim ani bere aba o. Hwɛ nkwadaa no adɔ adeɛ no. Adeɛ wɔ ɛm sɛ oti na ebi sii eh, last 2 years ana last year. Wokae sɛ nkwadaa bi kɔdɔ bi saa yɛ sɛ wɔn nso so no. Na yɛyɛ schools yi bi a ɛwɔ ɛwɔ Kumasi ha yaa. Na sɛ adeɛ wɔ esisi wɔ schools bebree. And producers yɛ oti. Producers yɛ oti. Na mebɔ o. Akoma FM 87.9 Kumasi. Sɛ dɔn. Obi obi message ɔsɛ na mama ɔsɛ deɛ bɔɔdeɛ ne bankye na ɔka. Na no nkae sɛ ɔmo kɔ sɛ sɛ ɛyi office bi nneɛma wɔ school bi mu. Sir John. Hɛ. Ti adeɛ yɛasosɔ nkwadaa no so ama sɛbi o gyimie because they have this sense of entitlement sɛ wo wo woyɛ exams na wowia no wowɔ sense of entitlement sɛ senior high level. Sir John, yɛkura yɛyɛ yɛyɛ masters, Sir John, wowura mu a invigilation no yɛ strict na ɔmo kura deɛ Nyame na aboa mímí si na nka de wa KNUST yɛ ɔmo deɛ no ɛno ara na ɔsɛ ɔmo sɛ exams no wo bɛyɛ a wa wa a wotwerɛ science mo te a wokura no wote adeɛ ɔte w'akyi twerɛ ɛyi social studies deɛ ɔte twerɛ ɛyi business ɛna deɛ ɔwɔ wo nkyɛn twerɛ eti wansua a wansua wɔyɛ frɛ no you because wontumi ntɛn ne w'akyi, wontumi nhwɛ deɛ ɔte wo nkyɛn nti yɛahyehyɛ ne sɛ wo ne obi te bɛn paa o, wohu ne paper so a mo twerɛ bɛn, but mo twerɛ different different papers, mo yɛ different courses. Even at the masters level yɛ invigilate you. Akoma FM 87.9 wo Kumasi. Phone wo biribia yɛ yɛhu foreign material ɛwɔ wo bɔtɔm a yɛbɛ yɛbɛ yɛbɛtwa wo papers mu. This is the tertiary, ɛnyɛ first degree o, ɛnyɛ ma na wɔwɔ senior high school. Hɛ wɔn ate o asi. Se yamma Garden wɔnwie a nti garden a teacherfoɔ wode yi bi ehu ayɛ. Abufuo ɛyɛ ɛdi nkwasi asɛm wei. Wɔn adɔ adeɛ no agu aburo bɔ kyɛ sɛ everything bankye everything wɔn a destroy everything. Sɛ yɛn sɛ obi kaa sɛ wode bɔɔdeɛ ne bankye na woka German pɛnsɛn senior sɛ wonim baabi a German pɛnsɛn. Ɛyi ɛwɔ hɔ aboa so ɔn sɛ aboa so. O sɛ similar one esi ma yɛkɔ ɛno deɛ mese cars, teachers cars, headmaster car ne eyi nyinaa no ɔmo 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 de vandalize aboɔ ne nyinaa. Ɛpaepae ne all the same eyi o sɛ yɛyɛ exams yɛsɛ ɛma yɛ wia. Ɛwurade And Yesu. how did we get here, Sir John? That's the question. How did you, because yɛyɛ time koraa sɛ bi o yɛ nyini biara yɛ time a yɛyɛ ɛyi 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 SSC 2000 and ɛyi 5 sɛ 6 wɔ baabi nkyɛn biara saa o saa time no you dare not wokura no wo ho bɛ sɛ sɛ wo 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 bɛ wo bɛ wo bɛ ɛɛ wo bɛ twe wo kɔn sɛ ahwɛ obi deɛ koraa no suro because yɛtwe wo a yɛkye wo a yɛbɛ na wei deɛ wo deɛ o se yamma wo nwia sɛ o that is some ɛyɛ ɛyɛ I don't know how people feel proud in saying Na those na things. Ibrahim. And we allow, and you see saa indiscipline among students no. Ehu. Beebi a ɛkɔ no sɛ ɛkɔ to John. the next level na Ibrahim wɔn mi ntwa wa no, you see, adeɛ wei se nso maame nka wei soso mmoa. You see, yɛwɔ schools ni bi a ɔho anyɛ teacher ni a Akoma FM ɛtumi fura akɔyɛ headmaster na headmistress na wayɛ ama na wayɛ ama teacher ni, a colleague teacher ni, ɔno ara ne yɔnko teacher ni ɛma ɛtumi incite nkwadaa against that person. Mi a mi hu bi mi hu bi pɛ. Headmaster ɛtumi ka sɛ mi deɛ mi nyaama yɛ o na mo senior house master no na mpene na wɔ incite nkwadaa no. And they say the moment a wobɛka saa no na de wama nkwalaa no green card, wama wɔn the passport, the license to go and misbehave. Me se yɛwɔ schools ni bi a teacherfoɔ no ama nkwadaa no apɛ wɔn asɛm ama wɔn atan wɔn a wɔn yɔnko teacherfoɔ. Hwɛ, yɛwɔ schools no bi a headmaster no pɛ sɛ nkwadaa no dɔ no, nti tikyani a ɔde mmara ɔyɛ principal no, wama tikyani no ho abɛyɛ ahia bɛnya tan. Ayɛ ɛyɛ adeɛ a ɛsisi wɔ schools no bi mu ama kyɛ sɛ nkwadaa no ho tikyani bi a ne yɔnko, ne colleague, ɔno ara ne yɔnko tumi di nkɔmmɔ kyerɛ nkwadaa no sɛ akoa wei na ɛma yɛntumi nyɛ wei. And mahu bi pɛn, promotion tumi ka sɛ akoa wei promotion nyinaa no ɔna agye agyina mu ɛtumi ma nti wobɛhu kɔ wobɛkɔm bɛkɔm wei senior house mistress yi ɛyɛ ne. I am not saying sɛ saa na ɛteɛ, but wobɛkɔm no na ɛwɔ akyire saa, because sɛ nka ideally sɛ nka nkwadaa koraa ni bɛbere sɛ ɔmo ɔmo mmienu ka sɛ nka ɛyɛ head mistress ana head ɔno na nka ɛkɔ no so. Ɛyɛ dɛn na ɛyɛ senior house, good, ɛyɛ dɛn na ɛyɛ senior house mistress no na is it because ɔyɛ principal? Obi aka biribi, menim de nti a students yɛmpɛ teachers anaa lecturers a ɔmo yɛ principal. Yɛka sɛ obi yɛ principal, ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ ne tiri mu ɛdi o, ɔpɛ sɛ woyɛ biribia orderly according to the stipulated laws. Ah, nti afei na nipa no mom abe abenya ɛyi ɔtan because yɛ yɛ fi sɛ ebi mu ayɛ too relaxed ama yɛ a yɛtumi yɛ deɛ pɛ ba. Wei deɛ, ɔsi dɛbi, mi ma mo nyɛ deɛ mo pɛ, na mmom go according to the rules. Yɛsi yɛ ɛn deɛ wowu tiri mu ɛde, but sɛ John, indiscipline na yɛ ka This is too much. Menim yɛampɛ kwan bi so na It is too much. Yɛanso ano a, sɛ John, beebi a ɛkɔ no deɛ it's becoming dangerous o. It is too much. It's becoming dangerous sɛ nipa no koraa tumi me koraa deɛ sɛ nanka sɛ John, wo koraa wowia na yɛkye wo ahwɛ the way a wofɛre o. Yɛmfa nsɛ exams na wontumi na woatwe wo kwan ahwɛ obi na invigilator ka sɛ ɛ gyae sa. Ebi wɔ koraa wampa ne hwɛ ɔsi gyae sa. Ɛno koraa no, hwɛ fɛre a, the way a wofɛre wɔ nipa mu ne ayi To the point that na wei deɛ wo watumi apue o. Ebi si TK n'anu ya nkyɛn bi some years back, similar one aa, ɔmo nso yɛ exams was ɔmo si ama ɔmo awia na ɔmo akɔ sɛisɛi. Hwɛ ɛyi school yi a na ɛwɔ Efigyaase, Krɔbea Asante Technical TV. Ɔmo nyinaa you ah, kyɛ sɛ ɛnyɛ biribi ketewa bi a mission school. Ɛnyɛ biribi ketewa bi about maybe new disciplinary measures a ɛde aba mo na ɔsɛ exams nti ama mi nwia na wokora no wokasa no mfɛre sɛ yɛama wɔnwia. Nti you have the license, the audacity sɛ senior house mistress okɔ attack no. Hey! Come on. Ayere paa o. Come on. In fact, Ibrahim, I am just shocked. Sir John, I am me deɛ meka ne sɛ, you see, and awofoɔ ɛwɔ role kɛseɛ paa na ɔmo play, ɛwɔ sɛ ɔmo play wɔ ɔmo. You see, fine, because ɛ ebi wɔ hɔ a ɔbɔɔdi na ɛyi si wogye biribiara hyɛ teacher ne nsam. Fine, wode bɛhyɛ teacher ne nsam o, ba Sir John ɔkɔyɛ na yɛkye no sɛ wei deɛ yɛankye ɔmo nti ɔmo kɔ evidence ni hɔ. Ɛno ansi maybe ebetumi apoint finger oh, yɛ so yɛsusu sɛ ewei, but kyɛ ntumi nkɔ. But sɛ wo si wo de na akɔ school, wo monitor ne ɛyi, wo ma no good ɛyi a na ɔkɔ commit any crime a yɛkye na indirectly affect you because wɔn mo abɔ keegu, wabɔ keegu, Sir John, wabɔ keegu. Ah, nti wei maame yɛsi anɔpa ahomakye o. Maame, hwɛ time no, time no ɔmo maame na time wei no sɛbi ɛsɛ o bɛyɛ 12 midnight ɛna ɔmo kɔ di saa nsɛmfo no, 12 midnight. Sir John, ne na saa yɛsɔre 12 midnight deɛ so ada na yɛsɔre a yɛsie ɛna policefoɔ sei ni sei wei 12:35 a.m. Saa abɔfra sei na yɛmfa n sɛ the way a yɛsi a politicians, obiara ɛka na achievement ase, mede nipa wei, nipa 10 kɔ police, mede nipa 2 kɔ military, ɛno na achievement. Na wei politician bi ɛsɔ ne nsa ɛde no kɔwura any of Aye, your wei, security akora wei. service a na o misbehave ana bad nut baako mmienu wei na yɛde afrɛ nyinaa sɛ o, a policefoɔ nyɛ, militaryfoɔ nyɛ, all because of wei wɔnya nteteyɛ pa. Anyway, nti ɛɛ ha adwene, me nua Stanley, Stanley.